Union Radio nyina enum nyina da ye nenemu na ma remfi sekase boyi sompa chade abusua nyame yadomo December ye chade o fa wo de brane yanka mom na nyabafua nyanka resia ne nyanka na won mo makaka nyina no yemfa enkoche wo mobrowafo afai medimafo aba center so what a time abato ya de no so adiama o Leicester complimentary ya wodo ya toothpaste and the brush abano wono ane wo pemu no ankasa afai time aba mechanie malaria fever draw tatashe eboa na tu malaria no wase de afiri ho na onga anso aboa mo aduane no ayede na just bread and pastries yan kan tro say I hot kenke with 3 Ghana cedis wonya bia wahwie enmako we na adoma so yasene na no nsia kase ebo no yede ababasom anansa mo do ya yede ba no na edimo akote no bi anase businesswoman be ya wodne djuma awo taifa ye no awon kramantamu aposifo akwakwakere no ye ne wo gina mara no sabon samta bobole boy ehu dwumadie wode bi ewo enkran mantam emu sanso ana kofia so hene asoso ahyase akeka ne nsase a won mo ba hwe sane ye be ya kofia so ya MA Junior High wobetumi SC school adan na wode aboa amankoda no so asetina mu atumi ayefe na kwanta esanse hene na enso akasa echiremu sane bo hye bia wo hye yansana wo baba tena konya so no wo hye na wode suyi papa na ne manfo eho atowo no wei ane nsema wodo bi ye be konkrofo maman so amanane na yede wode so ababa somo mi amatena siaje adwa na me baba kenken semi di ama wo no medin ane akosia eje wo akode boaten ansam no wankasa nchemu eni Abusua yeshe ansam no ase na Sarah Precious akutawa no wobowremu Naval Logistics Command ni mu ye no water krade a ewonum no odini djuma no wanya mfinhia no aduonum yensa ane ababa waye ade a wobi nya bi dakora ya wono ankasa atu ne wasi wose wobehwe no waboa sane ye be ya ne manfo ye wato ye mantam so ade hye no asabi nkodan ketwa ye wo wonmo a aya na wonmo asetena ne wonmo datwene mu no wo mu hia entete asronko kora ade afri aban wonmo no ye betumi aye bi ade aboa wo nam sunti wo ba bedwade nhie mu ne kwansini no 3.1 kilometers nyasam ketwa makora na wo dwade e watoye mantamu na wotumi dia champanyefo animonyam na wase wo hwe no de aye bi ade aboa sanse nei mbotaya sonko yesi Ghana ban ani so ya Chief of Defense Staff na ni so de hu ne botaya nyina ne se enkoda warmo special needs ye wonmu hia sa enuoma ne akade awodo bi se ye ni betumi aku wom ho no ye besi center kese kakraka chencherenchen ade ama wonmo e watoye mantamu no ebetumi abamu sa na ayeye na nya no nko wobaso wade kira Ghana ban so hunu se sabio oba wo mu a eye emanso ye bia egina yie pa ana bibie ne wonmu a oba ka so obeya wontumi nya amane nye nam sunti wodne nsase ne bo akasa se koba ne se aban ne pese obi to anamon na nipa ne dware nhyiemu kwansire ba asamiensa ne akire a wono beya amana buruso yie papa panti watu ne ho asi ho awatoye mantamu ya wo baba ye bi adiaboa na sajumadi sonko nyame yadma ochina ena won mo pa wontoma mamra ne amane yakwan so kra na won mo wie kira November bosome no ne da etoso edunso na se frichina de kro no ano won mo ahwe ade hu djuma bra won mo pa wontoma wie no na dio no ba akoso no wo hwe na fe wadware nhiem ewatoye mantamu na wode akira ne manfo na anam so ama Sarah Precious akoto de atodwa ya wasra manfo nyina se sad media sonko ne bota sonko yi wo bi kan yenka mema adwuma mema na betumi adware ye sa kilometer te se ye nanso so wo ba basia fa to ne wo so atwantomasi ne kokoso se wo ba no ye bi di aboade a ene no osre Ghana fo nyina se yemfa mpayepa enta na chi na ye nyina yemwa no se ne ba na ne bota ye ya esini ni so no ebetumi abamu edi aboa Ghana eman Ghana Police Service wo mon krabata ye hwa bonefsam ehonsam so
one ma kwa kwakire maame bi ya wono wanya mfinsha no aduana enum na maame abesiri wani di ana Millicent Asamoah Ampofo ya ene wodna kwa kwagina mu ewo Accra Circuit Court ne bone ya wanyina ne ntansa wode abone nyina no ayese enubone hudwa ene woton ewo my Ghana emu na maame no wo drinking spot bi ewo Taifa ye no ewo nkramanta mu achese wodi sa adwuma no a ane wobekọ no waye sobolo ene esisi won ma woton 5 Ghana cedis bottle baako ewie kira waye mango drink ye no so woton wo ane ye 20 Ghana cedis bottle baako ane ye wo bi so won mu a waye ye no fine toffee ane aben toffee no de asisi won mu a ane waye bi so powder ane wode asi ho ne nyina sa bon samta boboleboyi ebi fra ane woton awon drinking spot a jese wo bie e wo Taifa na aposifo duedue mu a no ane omkoko hunu se maame no se adwumadi a jese wo Taifa won ma wodie ni ene muko so ni mu no kwasem ebra won mu so ni mu ya wototo na no ebo wura mu ewo ni fie no na se anuoma woton wo no eburu bes wo ha ena bonsam tabo boliboyi ene wode ahye ne ma ya kyese woton wo na wo mu bisa no wototo na no no ba be kirem sa no kwasem ene se sa anuoma no nyina no eyo no ne ton wakyinje bia ni ho na momu no bonsam ta no de owura bia ne din ene Richard one kran heye Accra and wotie na sa owura ne supply ne sa no no na wode framan so bolo no yade no watimi ton sanse won mo kire mu se marante no ya na won mo ne je ho pa ani nipa no won no aye se twan sa belaba no wuti no kura enti ma won so fa sa botan no da ye so de sinani so ayasa ne won so ba no waton bi na ne so bolo waye emu nkoda ne panyimfo wa wo be no mu agese wo be ye twan no na wo nia waye na asam no wo kan ye ne sane na nsam ni sitie nti no na sana no aya yeden nam so ama Accra Circuit Court ana won motabra asam de kodru ya maame abasiri wo ya wonya mfinhia no aduana enum Millicent Asamoah Ampofo court se won mo man bail die na so sika won mo twa ade ato ne tiri so no aye 50,000 Ghana cedis awie kira nipa ba ko na waso ne gina wachina bi ye hwano ne yehunu a wono nchan ana yebekoro na asem no court se won motu ade asada nyame ya domu a wobasa so atena so afie na wo hwe ade atuye yeko ensanfufuru mu na Doma Central Kropon mu enu yedri twafo hene ye wono awo Doma Traditional Council ayabama wo sai twemasi bakon ye woto so mienu na na anso asejumadi sonko aso ya wodie na wode aboa ma ne manfo wono masomatwe wono chichiru ene school dan ye wo hono mu a sebio asasai ne bi so krampo wono mu a ne sane e wose ne bobre ne sitie no ensoda enrusa anam so ama kofiasua MA Junior High ya eno awo Doma Central Kropon mu no wode aso abofom ya wahase a wo ba besi school adan chinchinchen pa na wode aboa ne manfo na abra sa dwumadi sonko na ekoso na wode aso bofom wo kasade a kire ne manfo ne botaye sinani so na daye so na ni suade hunu no sei ana bema bakon ye otosomienu wase ne nsem be botaye a be de akunya enu ane mpuntu bibia enye mpuntu de enye anu nti na be de akunya be ya kofie suaman benya ne ntuma mpa efra ne bia kan do maman ne bia kan bono man ne bia kan Ghana man enu nti na mete adwa so se do matwafo hene kofie sua hene a me yekutudwe hene enti mpuntu no na mfiti ase ni minim se ye kuro se ye oman bia se be konani mu a sa bra yo mu de ene enwumasua se enwumasua so mfiti ase ene ne nketo yi mu obia ni ho a sabio pronto ye wo no to wara na se fifire na bi nkakra every basic school say na konto aso school na ko tertiary and sana akọ masters PhD and so on and so forth enti nyansa mfiti ase ene school kro na minim se ade a ya na ya consider ma school kro kitro ye kro nketo an ene be bia etete nkwada no a yi school dan I was sure where your Burma Bakui or Tosumienu. Why na ya wono awo kofia suano no eno awo Doma Central Kopono emu nane ani yokotie ye no na eno achi no ana Doma Central Municipal Director of Education Reverend Father Kingsley Dwamena Asante wono so adekakra eto aso bra na wode aso ebofom
yɛba nwoma ma nneɛma bebree wɔ hɔnom a ɛsɛ sɛ ɛtumi ɛkɔ so ansa na nwoma atumi adi mu baako ɛyɛ nea yɛfrɛ no readiness saa readiness yi nso no mpɛ bebree ɛyɛ a ɛgyina baabi a abɔfra no ɛbɛnya atena sɛ abɔfra no ɛnyɛ baabi pa antena a ɛtikyafoɔ ɛbrɛ paa ansa na adesua atumi akɔ so nti nana adwene ne yie paa nti sɛ wadwene ne yie deɛ a ɛneɛ na yɛbɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛntae n'akyi yɛnyae mmɔ no so yɛmmɔ mpaeɛ pa ɛntae n'akyi na yɛmfa yɛn ahoɔden ne yɛnim deɛ ɛne connections nso so a yɛwɔ yɛmfa ɛmmoa barima sɛnɛ ɛbɛyɛ na ne kurokuro mu no anabɛma afiri tete sampon siawo wɔno yɛ dɔma amarɔhene wɔno so de kakra to aso kyerɛ sɛ na wiase no sesa ensakra yɛ bawiem nam so nti yɛ mmɔfra no da kye ne nyinaa no akɔ akɔgyina nwoma suadeɛ a ɛne no nananom nso wɔm so bɛyɛ bi adi aboase saa mpɛmpɛnsoa wiase aduru no wɔpɛ nyansa a ɛyɛ nwoma sua fie nyansa ne deɛ yɛwo firi o maame awodie maa no ne nyankopɔn ɛde adua mu na sɛ wobɛnya nwoma mu nimdeɛ no na wode kɔka fie nyansa ne ho a wo ne bɛfrɛ wɔ bimfoɔ hwɛ obi a wasua nwoma na wode nnipa mmienu ma ne sɛ ɔnhwɛ bɛso a ɔntim na obi nso a ansua nwoma na wode kuromu ɛhyɛ ne nsɛm a obukuro no ma wohu sɛ ampa wei kyerɛ sɛ woka fie nyansa a ɔne nwoma nyansa ne bom a wo ne bɛfrɛ obinfoɔ nneɛma na ayɛ ahu hawa ɛwɔ abibirem na ahu kwan a ɛsɛ sɛ wofa ɛsɔ ano ɛne sɛ obiara ni hɔ ɔbɔ afukwa ne firafuom ɛba fie wode fifie na wode akɔ afuom tie baabi a nana wokasa fa ɔsɛ mmɔfra no buroni so ka ne sɛ catch them young sɛ nindeɛ ne wura akora no mu wie a ɛno ara ne kyerɛ akora no kwampa a ɔmfa so na onyina wama no amfiri ho wei yɛ twerɛ kronkron ne kasa na awusua wai ayebema efritete sampon siawo doma amarɔhene nana ane yakotie ye no na nana kofi asuam ɔno so ayɔhene a wɔwɔ nkwanta esanse na nana so abɔ ne homɔden ye papa ama ne bɔhyɛ bia wɔhyɛ ye bra na yɛde no esi akonya so no wɔhwɛ ade so papa ade ama ne manfo ne nyina no yɛsɛ ɛbra no wɔba betena akonya so no ana wɔhyɛ ne manfo nyina abɔ sɛ kɔba no so wɔba betena akonya so a ane wɔbɛhwɛ no ayɛ bi ade aboa ahemfie kakraka ya wɔn mo besie ane ahyɛn ya wɔn mo beto nyina no wɔbɛhwɛ sɛ nkwanta esanse wɔde ade hyɛ no mu din bato so na wɔbia no kakraka ade ama wɔnom na ampaniampa ne nuane ampa bra wɔbɛtena akonya so yi wɔhwɛ ade ne bɔhyɛ so ayɛ bi ade aboa ɛnɛ yi wɔpa wontoma ama ne manfo nyinata ehunu bie na ɛno na nana kofi asuam wɔkasa no ane wɔkyerɛ sɛ sɛbe producer wɔnyɛ obi a wɔtenta shogu fam wɔde ne kɛkyerɛma ɛfa kyerɛ sɛ wɔse ade a wɔyɔ nam so nti ana ne bɔhyɛ a wɔhyɛ yɛ nyinata wɔyɛ ade aboa ne manfo na adeɛ baako ɔda n'ani so yɛ paa ayɛ na kwan afei adwa ɛwɔ hɔ ɛne school adan sɛ wɔn bɛhwɛ na wɔn asiesie rompo nyinaa sɛ wɔn nya awerɛhyɛ mu ma ɔyɛ mepɛsɛ medan ne tuma ne yɛ kra ne wɔ hyehyɛeɛ bebree ne nipa bebree ma kɔ mfie yi ne teachers bungalow no akyi no yɛmɛyɛ no sɛ street biara da kurom ha mɛyɛ bɛyiyi ne nyinaa tutum ma obiara nya kwan akɔ ne fie ɛno n'akyi wankɛseɛ ɛda hɔ yɛfiri agyina ase ɛbɛtwam ɛkɔ pampatia penten kwantakɛse ɛnyinaa ka bom ne assembly no aka yɛ a ɛnkyɛ biara 2026 ne aban akasa yɛ a aban ba bɛyi saa kwae atum na wayɛ kota ama yɛ na ha apie ma kapoma sɛ ɛho ka paa ɛno pa ho na anochi no asafo hene ya wono ewo kumase na majuma bonsu wono so ene kogina asante hene wotufo se tutu ye wotoso mienu na namu ya wakasa ye wono so ne nsem no ebini nananom ehimfo mohia nyina kom ehimfo tufo abrempon gina otufo oseditu santene anem na mechia mu nyina otumfo se na konya ko no abeba na adefefa ne brempon aye dia hye ne monyam kwande sasi ko no aba bebia no na ko wi odi asida kese amam jev that's what you dos jev na me mo na beti nkanje ne se bonio jev bitimi humi ha e asem jev e so na ne monyam sa santema wura na sha santema so ne monyam na kwande sasi so anya ne de jev o kase na ne krokromu no ana municipal education director ya wono ewo nkwanta esanse kroponi mu
ora yire Ellen Eshan one so adase ye papa patro se wadase papa sa na nabatena konya soe wada ngomasua so se nani so a wo hwaye bidia boa sa ne be na ne kurom nso ngomasua ebetumpon ye hire esase kwate esase ye school se or primary school JHS normally we go school bi emu na ye was school building nkwara wom nkonya wom bibia na teacher for no nya be na ma control it ara se omo be school ntam no aya na ebeye how palm because men pebre etiti echire obesi kwan ho age osan fa ka ebewem ntaya na wu say teachers no school ba no omo ba de ba se bi o haya na ntam no any absenteeism ni ade ewo but that time ye nya dan ya especially for your teachers no ma omo to me wa hatam bia papa bia omo ha every bia they will be around na omo to me ahwe ma de suani ade kire akakoso ye omo no me the main administrators in the school and say some more at be schools na ma on twa kwan enye twa kwan tintin bia no na omo to me enye ni enya adaje to me schools no ma nkora na de suani na ekoso Abusua wai aya municipal education director ya wono awon kwanta sanse Alright, Ellen Eshan. Na maneboy wotu enkrofra santemantemu. Ba wo bedu ena de ebesom ye. Ye kwa ansanfo from nemu yeguso ada ejina nwomasuamu mu. Acting Vice Chancellor ya wono University of Cape Coast, aya Professor Dennis Wolanyo na wono ade abasobode sonko amasuapon no kirosa no kwasem. Wonma yade ye papa so afato ho so safa ne se wonmo ye hwehwemu mapa na abode mu nyansapem wonma wurawuramu a wabere mu dano da nyina wodi nkonem ewomu na wose afewe kura dwumade sonko ye wonmo di ye ne mu abasobode no ayade se University of Cape Coast na ne nyina no eda wonma betire kire se suapon no ankasankasa ne ba no nwomasuamu a womu ni sasokora ewo babia na ebra na school no edi dwumason sonko bi no na enam so ma Professor Dennis Wolanyo wode asemi atudwa wode abasobode etato. As the acting vice chancellor of this esteemed university, I am both humbled and proud of the remarkable progress our university has made in advancing quality and impactful research, firmly positioning us as a global hub of research excellence. Our vibrant research culture has yielded transformative outcomes across healthcare, environmental sustainability, agriculture, food security, the social sciences, the arts and technology, as well as innovation. These achievements rest heavily on access. Na anwatri no Professor David Chai Doku, why director for the Directorate of Research no na one so akasai ya wachachre ensempi no emu editreye. As we celebrate these milestones, we must recognize that there remain critical areas that demand renewed commitment from the university, from our colleges, from our schools and faculties, from our department, and indeed from every one of us. There is a need to improve our research infrastructure, ensure reliable internet connectivity, provide modern computing sources and analytical software, and expanding the state-of-the-art laboratory. Alfa fifi mantemo panyipa ya bana ngomasuamu wadano Dr. Juliet Dufie wano so akasai atrasa no kwasem anasa ebana ngomasuamu di amfifi mantemo University of Cape Coast one matishu ye papa ya wombasre adisuafo nyina ne achochofo se womonkoso ama womo so na ngomasuano no emfa no tuma pemfra. The ministry therefore attaches high premium to the research functions of universities. In this light, government through the Ministry of Education has committed itself to creating a sustained research base to support research in our universities. Hence, government has put in structures to operationalize the National Research Fund with a seed money of 50 million Ghana cedis from the Ghana Education Trust Fund. I was your way of Finfimantamo and Nasama boy a freer eba. Sompa 106.5 and man on Siakasiabo and Wasugusu Yawutino. Na Yarakasiabano Aquacopiemo Awa Amanane. Na Amanane Anna Yakwakodri UK Abuchimemu. Na Wako Yuka Yawabiam Yawutobia Sakobas will be too kind. Na Wafri Neman Shoko Copiemo Nasabi woni baby da. Ayana Safoni na Yade Warm Ekokogu. Na ano Anane Manboya Yansaka Echrem se UK Ememuno. One masha say ya warrior share San Yabea. Na wamu free warmu cross swaba bedruho
na sabi woni baabi da na won mo siki asalam ni nyina no emma won mo 20 years so mo de betwen ansana won mo nya baabi pa kasa se won betena na won mo dwodwo won mo ho ewo UK abrochima mu we ni nyina no ayenhye soronko a enei UK aban ade agu akwan mu sane ye beya ne manfo so ho betumi ato won mo na afeso so krampo no obi entumi mfiri ne man so na sabio wo mra ma ye nioma bone ne nioma ansan fata ewo oman ni mu weso na ye gina ne yede nsem nyina asie na anano mra yi kase boye yede bram wo no yede aseda ama Leicester Company Limited one of the yas toothpaste and the brush atayechi wonya bia wawie kura aposen a eboa wo ma wo se no ankasa ne monyamba mu wo sere ya wotumu sa yes enkan ye firi mu oba no bibia ginagina ye ayaya toothpaste and the brush 0501 619 588 0501-619-588 na wone mpanyimfo eni ho enkomo na shanen so an set time herba mixture wo mo so ka ho bi na eso time so yen kan tro say TIME time herba mixture and ne capsules na weno apostle papa what just say Leicester Company Limited ya toothpaste ni chiri wosia na wonom time herba mixture ade aguso na malaria fever no etubi bia se de afiri wonte koba no sanu a wo se twa yopo no na wo rede no soso esan so egina ne na so ye pa ye wo time church mixture and the capsules eno so ho eboa ma obi a wodjon so a wote ya wo immune system no aye weak ne nyina no etu ase eye general we bi ne dro 0244417669 anan panyifo eni nkomo we ye hot kenke o 3 Ghana cedis pe ene ye ton wo enko ha ho nkonko bodokunu bi anie ma won sa chi mahyehew ensuo mehwe ngu so no anasa Joe's bread and pastries wo hot kenke a wo dia ba no 3 Ghana cedis no akwakoto bi wutimi to on 5 Ghana cedis wutimi so to on 8 cedis ne nyina no gina wo so sanso we ne esoso ankasa na ye papa bebia ye no no so no de enya asem keto ma abusuan fra no wai wo wodom ha ye commercial bank na ntwa so wono mo a 0256 068832 0256 068832 anan panyifo ni nkomo ayaduane ba na wo ye emu ana aye jollof anasempo fried rice na wo popo chanen soan se aduane bia wo ye bia ye edi koye no moyeye se ye nkwan se ye stew anasa bibia ye te se bia no aye onga spices eno na wo so de ujuma ye ma mensa no bebo a aye onga o chanen soan food and drugs authority won magia tum enti mo amoye restaurant nyina mo nkoto onga na mo fanya aduane mo amono anuane na mo to na mo ntenso eno so ye onga spices food and drugs authority won magia tum se eje eno mreyen comedy mafo eba center Dr. Time da so se what the time to yade no so dia ma wo yade ba na ha wo chete wo ade wuti na no monse to aye stroke diabetes waposo na ye woja bro kidney failure sana aye Dr. Time da so nchen mi di mafo eba center wo hwe no wode mu dwuma Accra Sompa Mayura Kumase wo bo kwa gogo wona government school ni din hwe ni mu 0244 77 4282 0244 77 4282 na woni wonmo eni enkomo Sompa chade ni ane afi ye bacha de na hwamu ne yecha wonma de aye rusia ne nyanka ekunafo ne mobrowa womo ne yecha wonma de o na Sompa ye fedi kase wo ma Ghana ba bia fiti Sompa 106.5 93.1 Kumase Takwa 101.1 Tachiman 106.1 Nkranza 90.7 Doma ene Sunyane 98.9 ena fei Nkraimantamu ene Doma wanmom kaka hu nyina no ene ya fatu ye ho so se abusuan ye cha de aye cha ne ye cha ne sen wo de kakra wo de beba no ne ye sua de aka ho ne aka bom na ye befua na ye cha de ama wisia ne nyanka mobrowa enti se ye mo anwa tomatoes sardine geshia de ori beba bia ye ba je ne yada wase ne mom se ye sika ye number ne nie 0598 559 802 0598 559 802 Edini Otawan Media na Blessed Foster ona roma wo de ba ye ba je ne yada wase na sanua ya mbobo bodi ya moni anwane ade yi wo wa tire so na pese ye ba je nso a ti ahoma me ye baba ne ya ba baje na yada wase ade aka ho we ni mmekwa wodo ya wodom so ya sene a
anoma no se ka se boyi kwanton kromete na second kan ye ede ma wo afa no wofidie no de ato ansam wo ede ba ye no de makote no bi ayese kwanta esanse hene nana ade atudwa se enei ne bohye ya wo hye ne nyade a wobatente so agu fom no sa ne kache mafa wo behwe na wodi so ade abo sanso na akwa University of Cape Coast wono so ayade obi nya bi danam so ama vice chancellor ya wo no no wono so abo won mabaso yi papa ye fere wo ye ko UK abrochima mu eme wo so won mo masiki for asalam ehyehyɛ sonko a aban no de agu akwanmu no ye de ba eba besomye me ametena second kan semi de ma wo no eye me akosuya ejewa kwade boaten ya sori so akọ healing point etoso